Asantima, I see a man million 500,000 or the affitias here. So, Manyoya Yangi, Acher Mameu. Omanfo free yemra. Omanfo free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena efri. Nananoma himfo. Nananoma ahima. Nananoma chiame obi awukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eye. De eya ajefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahinema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao. Anasa ope abahima. Duku ade bobo wonsa. Entoma ube fra kente papa bi ube tu eguso de a. Eye 1978 men's boutique location no ewo edum. Yeben Access Bank. Bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da. Betumi afre was 0265188889. 1978 men's boutique was say na nanuma fade dia aha ena obenya na moroso. Yo. You know, they do a chair and they come out for they do a chair to me abandon. Sister, Hanuman, part of the suffering. Or not mine now, I walk through a half. As I remember, Mr. Big Pong, ain't there, I never come home, and it's your do by am no son to buy at the door. Yo, said they pay everyone who say, and Nimunina, dear back. Yo, sit there, who know the Santama Hanuman. Nasabi or Chese, Umina, the old dog, and a bar, who have been looking at this, say, Yena, a dear back. And can they are moving feared you see our Fetu Afahye, no one feared you no more. Yo, sit, Kamakan, yes, I mean, who feared you no more, what dinner was a Puneswo, and the Fetu Afahye, and feared you now, Sabi, was a fat Afahye. Wow, smart, Ranty would cast a near Metajamo, and Jimne. Your body, I bet you was a Yatikumasano, your dream of Papa. Yo, Sinti, what to suffer no, there's a bit of for by the son say you grab or no, my son said you are those there in Samono, Sasso when young better tree. To the several by ya. No one who says a bit of Tikumasano, the real few, the Biano or Kyle. Osabarima meaning a dada or brass here. So Osabarima said 247. Also, who and then Uruda Uru so one brassier and no so near them by water chairman and fear you know what that has a yo say no a home brassier the piano you know to say let's sa or no to the papa to watch la if fear you know from the miadum what that has now moody Afahye the yes and say Kosobe back up coast memo yo say na Udu Afahye Afahye fear you see and no trouble so in fear you know me the also no some for trading for amount say open so if you go in control so eba say be Oguaa maimu so yes Oguaa manfo nyina so wo nyina so na omai entumpo ma wo bia sa no say be Oguaa maimu na say be brown wo nyina fa oto okuye akomapa emfa moa masa Oguaa mai enya nkoso ban be ye na free mum nipa wo mu wo na bebo ama na ye oso man e be ye na free mu nipa wo mu be de kan ye ho ye be chesa mpa ye do to epoa ko to pa e no man e ti be na so so yo so everyone Ghana man ti tu e bi sia e fu go ba ha e di kan what to cry had the guy by here oso 7 year plan had the guy fitiasi e jadi abrofo no ba ha no mo ba here oso e jadi abrofo e free se be mo no ba here no e di kan e fu go ba ha ya so can you na ya ntuma e different ha ne besi anza ne aton dia so ka sabe ne sawa ne de ya ntuma nyinara no hai ne di ka besi anza na ya di bi afa ko ya
ɛto ma nananom aha de fiti ase nti sɛ adesua firi ha de wɔ sɛ adesua pagya ha ɔsɛ adesua efiti ase wɔ ha de a na adesua ɛsɛ pagya na kɔ na no yie paa ɔwɔ Oguaa mɛma adwadie firi ha na aborɔfo no mu ne bɛdi kan wɔ sɛ adwadie kɔ pagya no mu ɔsɛ sɛbe adwadie edi kan mɔfo no mu di dwa ɛma bi saa kɔ sɛbe Ghana fɛdɛ nyinaa na ɛsɛ adwadie ɛnso etu mpɔn ɛwɔ Oguaa mɛma biribi a di kan ba ha bi akyerɛ sɛ kuro ehunu biribi papa ansa na Ghana ehunu biribi a firi kan a sɛbe firi Oguaa mɛma ha di kan no na ɛkyerɛ sɛ sɛbe kuro yi ehunu papa firi mu ɛna sɛbe ne gya so ɔbɛpem ne edede saadeɛ na wɔ sɛ kuro etu mpɔn na biribi nso kɔ so ɔsɛ ne nsa nti na Oguaa man ne sɛ toto aseɛ koraa ne sɛ ne kabo kuro yɛ na Oguaa man sɛbe etu mpɔn na kɔ n'anim sɛdeɛ yɛhu ne ni wo sɛ mesrɛ nipa no nyinaa so mummoa no na biribi a wombɛtumi ayɛ de aboa mama no akɔ so no nti ne nnɛ ahyia mu na ɛgyafa hyɛ sei a na de kɔtɔkɔhene ɔbaeɛ a na ɔsrɛ sɛbe Oguaa man nyinara Ghana man nyinara sɛ yɛmfa mmoa Oguaa man na Oguaa man sɛbe ɛgya ka bɛhwɛ wo sɛ amama so ate sɛ ɔmanhene pɛ sɛ wɔyɛ foundation a wɔde ɛbɛhwɛ nkɔlaa ne nnwuma yamama so ate sɛsɛbe baayɛ nom na so ate sɛ ɔman ne mfɛ do no nom yi ɔbɛsɛ sɛbe ɔtofotoɔ kɛseɛ ɛbɔ wɔn a sɛbe yɛmu ti yɛ na yɛ ni boafo a de hwɛ wɔn no ɛyɛ de kɛsi fa sɛbe baayɛ mu da to n'anim nti asantema yɛsɛ yɛbɛma no million 500,000 na ɔde afiti aseɛ sɛ yɛbaayɛ da to n'anim yi kɔtɔkɔhene ɔfita ase na adeɛ ɛwɔ asɛmɛdima mu dada nanso ɔba ha yi deɛ ɔde boa sɛbe Oasabarima Kwesi Atta ɔde ato fotuo mu ne sɛ ɔde sika million 5 billion ɛna sɛ ɔde ato fotuo mu sɛ wɔne ɔde toa so a ne manfoɔ nso mmoa no nka ho na mpagya ne nyɛ yie ma yɛn ɔsɛ ɔde ma wo wɔde abɔfotoɔ ne ne sɛ ne saa nko a Oguaa man nyinara Ghana man de ɔsɛ obiara bɛboa no ɔmfa aboa adesua fiti aseɛ wɔ ha edwadie fiti aseɛ wɔ ha rɔba fiti aseɛ wɔ ha yɛmfa gyina na Oguaa man ɛnyɛ kabɛhwɛ nti yɛbaeɛ a deɛ nso yɛde bɛboa no ne yɛbɔ mpa yɛ sɛ biribia bɛyɛ yie ama yɛ Oasabarima sɛdeɛ kɔtɔkɔhene so di wɔ no ahobrɛaseɛ wobuo ne sɛ ɔsiteɛ no dwumadi a ɛna woto nsa frɛ no ɔsɛ ɔsie de me ma wo saa fotu a wɔbɔ yi yɛmɛmmoa na nyina na asɛbe Oguaa man ɛnyɛ kabɛhwɛ na asɛbe kɔla a wɔ mu nyinaa nso ɛnyɛ nkɔsoɔ sɛ Otumfuo se ɔsɛ ɔsɛ ma wo nyinara Afahye yi nyinara no sɛbe nyame amfoa ma biribiara wie pɛyɛ ɔsɛ sɛ nyame ɔnto wo nkwam wɔn a bere hɔ mpanyinfoɔ nyinara wokɔ so Ghana man kɔ so asantuma kɔ so sɛ Otumfuo se Otumfuo ma ayɛ ne yɛabere yi ama Bobasa mama nkankyerɛ o ɔsan dɛ ɛfa yanko bi a ayɛ ehu ɛwɔ ahokyere na ehu ɛwɔ edie ma ehu ne sinsa manyɛ ɔyɛ yanko yi akyerɛ mama ehu na ndɛ so abakɔmfa bibiara na bibi foforɔ wɔabobɔ mu nanso adi nyame dza nyame ne mbere ɔyɛ mbere pa ɔno na wɔasi ndɛ na ɛtena hɔ yɛ a mohwɛ wɔayi ni woso hwɛ n'ayi ni nyame ɔhyɛ aka dɛ baba no yɛhyɛ ase dɛ yɛsiesie mfɛkakra menye ako yi reba nkyɛmmerɛkɔ hwehwɛ bɔ mu ayɛ ntitii ntitii no nim na adamakyerɛ ɔyɛ speciality ɛmbi isudu ɛdedako ka ho a ɛmbie awonya abɔtɛ mahyɛ da ma yɛ na mezabɛ nti yɛahwɛ w'anyim a nyame no adom
Oda Ebodura ha. Appiah so first place as we come back Alufi Ocheda Abefi. Ono ni yezi university wa Moti. Then there only climax. We are share we knew. Abeshe in Kwesi. Apart from say as a bread. Sikara as a back, they create a fund. Young from Shaham or from one school come, one this year, once it's a higher words in back, Yamisho. Now, Mama periodic reports of how your benevolence, how we have used it. Oh yeah, ibinum, what may binum a year. One a bit of a binum kutukum. No assurance there. Onyen Banadam, because our Kuma order Musike as our boy. Say, young Shenny, near the Bassa, Nakupamara, Ogin Shrami, Louis Shraman. So, the abortion may be better, so I am discount by him. Why is street? Caps behind him, now also to the chair in a jail. So, Macadama, Mamma's shrine there. Yashe BBRC and Yankuye was the development say in Yara we put our minds to what we want to do. Now, young other Yasha see bring us even more closer to each other. Now, may I share Masenko, may I share Brent. Baby, I'm all day, yeah, baby. Yeah, Baba, my horse, Yamina do, can you get Yake, Sir Awazino, Sir Abadu, Yaboom, Nanka Kakra. The hen and animals is jay and I. He also able to me. I saw them. I know. About a year, also, or baby. And then you bring, now, sir, yes, sir, no trouble, and a pen 9. March says every day. Now, Coponia, Austria, or Quarant, and go to bay. I wrote so. Oh, no, uncle, oh, what are you obeying me now? As Antoman Council. Oh, Nina, or you won't go to fear as you do. Grab Brego and him Sabe, or Jambu be a secret, was my daughter's right. Penny wants nephew, Emma, as a biam. Blani P. Freemantam, he say pain, and young Quandewa, lay a sutron white. And son, or dear Sibefitana, my quadia brain, some more to an insane morning. You are a new reclaiming. We are so for crowning ye. Tonto, Yano Sani, if I know Nyansapo. I want to take money, and Takraboni, dear, Fenam Quatriqua. What out amount to my effect? Need the same. They did Obama. Akola wa no so pese otimu osuma ense bratam The first hon hia na America sa. Sabe ka ya twani mu nyame nai ebu afa so enye de ya twani mu twa nyame.